Ɔtoboɔ Gyankwasi a ɔtɔ so abien, ɔno ara ɛnɛ n'afahyɛ ase na yɛ Grand Durbar na Nana ato n'anum tuo. Ɔtoboɔ yɛ Aburuhene wɔ Akuapem ha a, afei nso ɔno ara na ɔyɛ Adɔntehene ma Akuapem traditional area. Na ɛnɛ n'afahyɛ no ase climax no a ɛyɛ Grand Durbar no, nananom ahemfo nyinaa bɛhyia mu, aban mpanyimfo nso bae. Na ɛno na Nana retu gua, ɔma ne speech no, ɔde tu gua na ɔsrɛ Chieftaincy Minister anaa yɛnka no ɛne Local Government Minister Honourable Ahmed Ibrahim ne aban mu mpanyimfo ma ɛkɔto ɔmanpanyin sɛ Akuapem ahensɛm no ɛberɛ aso sɛ wɔhwɛ na wɔka fi hɔ koraa sɛnea wɔyɛ wɔ Northern Region ma ɛyɛ yie no. Osusu sɛ saa na ɛsɛ sɛ wɔde wɔn ani nso ba Akuapem de ne ho na ɛso twa koraa. Ɔkɔɔ so ara kan kɔkae sɛ, ɛɛ wɔtumi hwɛ ara yɛ din ara na mmom ɛbɛdu afahyɛ a na afei na wɔbɛte no na biribi asɔre na ama tension nyinaa aba soro. Ɛno nyinaa yɛ nneɛma a ɛbrɛ Okuapeman ase. Nti ɔno de ɔsrɛ sɛ mpanyin mmra mu na afei a yɛba bɛwura mu no wɔnhwɛ na wɔnka no asɛm no mfi hɔ koraa. Na ne kasa mu no na ɔde ne support ɛma Okuapehene a saa bere ɔte so kyerɛ sɛ ɛɛ na nka ɔhwɛ a Nana ɔse adeɛ ɔyɛ a Kwasi Akufo tɔ so abiɛsa anya n'adedi a odi aberante fɛfɛɛfɛ na afei ɛnɛ okura no nifa ɔkyena okura no benkum a ɛmmoa Okuapeman nka nkɔ. Nti aban mu mpanyinfo, especially the local government minister, ɔmmra mu na asɛm wei ɛso ntwa. Nana Chairman, wote ahenni ase na wonim nea ɛkɔ so wɔ ahenni mu. Ɛfa wo so. Local government minister na ɔsan yɛ chieftaincy. Ɔna ɔhwɛ so. Anka mede ato n'anim Akuapem nsɛm a ɛkɔ so. Ayɛ sɛ moabu m'aso anaasɛ moasiw m'aso na motwa ara na ɛbɛdu odwira a akɔfa tension. Na mode securities abɛgu hɔ na moabɛka mo bia na obiara yɛ kɔm na na ɔno nea moyɛ wɔ yɛn deɛ ndi nea moyɛ wɔ north no ne adeɛ adɛn na montumi nyɛ bi? Monhwɛ biribi nyɛ wɔ ha na asɛm yi ntwa ɛwɔ ho. Nanso nsɛm a ɛte sɛɛ no wankasa wontumi nka, wankasa wontumi nka. Mesrɛ, mesrɛ. Mommɔ monhwɛ kwan biara a ɛsɛ sɛ mofa so na yɛsiesie asɛm no nyinaa. Ɔ, me nka tete no menim sɛ yɛyɛ wo hene ne biribiara wie, ɛyɛ wo hene ne biribiara wie, ɛyɛ wo hene ne biribiara wie.